your friend prayer. Make it a hiding in Pablo by a hasta. And then we are going. I guess I be because say, Amena. You are such a contract. No, as I bring. Who's a friend of here dresses, my question, very ever go for the number. I can't break a grave. Papa, who say, and no more comfort coming. A be a your Montaria, a be my brother, Jason support and go on, a binum come on, no more from no more, and no better me at church. Ye did Cairo. Over here, for the young for one dressing at the crop, and we are following. Over what you are part of, because a whole lot of something. What they will come from over the gap. Did the comfort is over Baha, the other see with him. What? It was what was sick of them. The woman what they got, some years we have and not your own father. So bad. Get me out of them. And I came from her. Also, upon that time, he said, you hold your down. Also, didn't talk. There were about it here, or power. And he said, it was so near our dear man here. So, power. Yes, I don't say idea here. And you have ever in your room, baby, where you are. One power. Says, see, I'll be body, dear Giano. The body didn't go behind. I tell him. Atia of him. I tell from our own Brady, and answer a Kuma and once a man. How do we go to room? Now, the other baby, I don't. Enemy who said, conform the rosary, a goody comu. A monsoon rosary, no come there, a dead idea. I'll come a mind to say a chibui. And one that Subi Yameo, one that come out for her, and the one was for her. And this always was seen also. I don't know any other for the 1 year, over the year. I got 4 about what would the Babu what was so sweet? Ye come we, who said, conform be eba, or come on, or son, or who did you know a pamno? And no, wait to me at church. And yeah, the brother said, and the Chimans, possible Chimans. So when the young Kakura remember Musumba, who didn't come up as a yes, what would you do so good? I said, no, I know you and he says, a Muslim. Auntie, Yama, and a dear no kind of house or cabby beach. Or can be said, you may be a Muslim. So what would you? What would Pebble? What would Pebble Samasa? There won't be a get almost something like now, met me besides I saw a conforno. A young man said, yeah, or Mutibama Moonumi, a binium who be ancient. What we see, or we said that I go. I was so here. It was a grown up cost, but no, we are not such here. Almost around. Next, I would be what it was so good. Yes, now, a more a crack, a much crack, a more crack forward soon. It is not a year. I will do. I was so bad and about good for blue. And all this one wanted to say, what you are. Gallia. They were pushing what Gallia. And you want to back out, we are Gallia. It is too soon, what will you do now? Yeah, come on, me who say, Obi that from now as an odd slinny movie, sir. Our body is you. Or no idea. Oh, no. The most of us have been over and were denture. Aha. So I conformed the free was up to Mono. The friend conform after, and I said, Black Power. Or come, you should have we are denture. But as one first who from I'm then the boy get who say the idea that's what you. I didn't a convoy or more come out no biddy, or the Asrana or DB motor, or the Asrananim. Now you're top paddle. I didn't have pardon. There was she, if you use powder. That you used to powder, or you would never use to powder. And a face of your bottle to know. Oh, most of it is up. When you are put to go, if you first say, and you will be our common person be who will not go to confess what you can. I must have come with you. Yeah, they ask me. Papa, Mammy, says, and they are, yeah, but say, a Cassias. Sir, I confirm the Kaya Mamma, come on, at the end of the yet to me, yeah, Sunday or Sunday, when they are bosom, I come for and the teacher Sunday.
ɛti saa paaki yɛ yɛgyina so yi tete hɔ tete hɔ na ha na kɔnfoɔ kɔm. Mahu abofra ketewa bi a ɔrekɔm akwadaa yi ɔkɔ akɔm bɛ bosom bɛ na ɔrekɔm. Akwadaa no wo na wohu ne sɛ ɔyɛ akwadaa na bosom akyi ne mu no ɛyɛ mɔtia ɛyɛ bosom dadaa na ɛwɔ no mu na wɔfa akwadaa no saa na wɔtete ne kakra saa kɔpɛ tuo bebrebe saa ne fa wɔ. Nti ɔmo a ɔmo sɛ nyinaa ɔmo bosom na ɛyɛ bosom bɛ. Mɔtia wohu kasa. Ankyɛ sɛ akɔnkɔnfoɔ bi a wɔatwa mpɛsɛmpɛsɛ bia na kyerɛ sɛ ne bosom yɛ moti. Saa de kye mɔtia fo abosom no anaasɛ suo ne ma ɛbi yɛ mɔtia. Edi wɔn na aberewa deɛ wɔte fie ahoɔdenfoɔ sɛ aberewafoɔ no ɛna wɔsoma wɔn edi sɛ yɛka sɛ duabɔ koraa akyi wɔ bie no gye sɛ wɔn aberewa ma yɛ yɛbɔ aha yɔ no deɛ yɛkɔ nyɛ na aberewa si dɛ ɛbi akwadaa wo deɛ bɛsrɛ ma no ebi yɛ ofiri aso esi fie ebi ofiri bosom wɔ efie bɛsrɛ wɔn fɛn fɛn tuntun bi yɛ akyɛn. Akɔnfoɔ yi ɛrekɔm no mihu sɛ akɔnfoɔ no bi de krantɛ na ɔde abɔ ne tim ebi mu de sideɛ nko na atoto wɔn ho ɛno nso no ɛdeɛ oburoni bɛkasa deɛ ne ne significance. Sideɛ no ɛnka galefoɔ deɛ wɔn gya yɛ nyina ewo wɔn bɛ kɔ bosom ti gale tɛ biara adeɛ ne wuo ɛti gale sɛ no ne mma no bɔ dodoɔ naa yi su sideɛ ɛne na ɛyɛ ahyɛnsodeɛ sɛbi yɛwura maa bosom akɔ ahene ofura ne ntoma a ɔsɛ sideɛ gu ɛnna kyerɛ sɛ akɔnfoɔ wura. Yɛnhwɛ ɔkɔnfoɔ bi a na ɔso kukuo a na ewusie efim adan ɔso a ne yɛasɔ gya wɔ mu anaasɛ ɔno no ofi baabi pɔtee. Wɔn ne bosom no yɛwɔ dum gya. Yɛwɔ deɛ ɔdum gya. Yɛwɔ dum gya kɔnfoɔ wɔ hɔ. Woyɛ deɛ yaa bosom de ba yɛsɛ gya bɛn. Ɛgya na ɛbɛba ne hene ntoma mu. Obɛtumi deɛ kuta obi di hɛ n'anum no wɔre. Ɛgya hyɛ n'anum. Ebi bɛsi wɔ ha. Ɛdɛ wɔde gya wɔbɛbi saa deɛ wɔde gya tia so ayɛ wɔde gya ne nkyɛn. Wɔde gya na ɛyɛ adwuma. Bosom de ba esi esogya ma no wɔde ne sɛ wura gya no wɔyi wɔn bibi ɛwɔ n'anim wɔ bibi bie wɔka bɔ bi sɛ ya wɔsɛ ati gya sɛ wɔn no eyi gya no. Yegu so a ɛne ɛwɔ mɛnhyia a yɛretwa dwumadi a ɛrekɔ so ɛnɛ da edi kan a akɔnfoɔ ɛrekɔm edi agorɔ ɛyɛ nyankomadeɛ ɛkyerɛ sɛdeɛ wɔn nso wɔtumi esi tie no ebi na egu so a yɛrehwɛ yi na mpanyinfoɔ bi nso nam kwan so a wɔreba dodoɔ naa na aba akɔm kɔ yɛnhwɛ yɛ akyi papa adeɛ wɔ yɛ ɛwɔ yɛ akyi quickly kyerɛ yɛn ɛyɛ de adeɛ. Aha. Bosom no na yɛasoa na aba ha yi. Yɛtim ne wɔ yawa te sɛ yawa te sɛ ne yɛtim bosom no wɔ ɛnti bosom no ɔte yawa mu yɛtim wie a sɛ wo so yɛ deɛ yaa sɛ woankyena anhyɛ saa deɛ wɔ mu amana abɛtena ase a kɔnfoɔ no koraa firi mu a wɔtumi kɔ ne baabi. Na adeɛ egu mu ne nkosua gu mu yɛ de ade. Hyire no na hyire yɛ de nkosua so gu mu. Hyire no nkosua no gu mu a ɛmpa na mmom no ɔde ba no wɔbɛduru baabi na kɔnfoɔ no hia nkosua na wɔyi bi na wɔde ahyɛ ne sɛ na wɔde abɔ hɔ na wɔhunu sɛ kwan mu yɛ abiami nkɔyi sɛ wɔyɛ sɛ wɔyɛ ɔto nkosua no a wɔtumi wu. Eti ɛnɛ akɔm a mokɔm bebrebe yi ɛdeɛ mpaa na ɛbɛyɛ de aboa asanteman ne ayie. Ɛnɛ deɛ yi deɛ ɛyɛ soronko ɛnɛ deɛ deɛ yɛde bi agua mu ama yɛhene ɛde ayɛ wɔ maame ayi ɛno twɛ mu a ɛna ɛnyɛ yie na ɛyɛ biribi foforɔ deɛ a biribi a bɛsi wɔ ha biara wɔ ne sekyerɛ hwɛ atwene yɛ gugu hɔ yi yɛwɔ bosom biara twene a ɛba esi ne so a wɔn mo kyɛngye wɔn mo nsa. Nka mi ba bɛbisa sɛ asɛ wei ɛso sɛdeɛ teɛ ɛsoro wei sɛdeɛ teɛ obiara ne deɛ yɛbɔ ma nana. Mo tiafoɔ no deɛ ne high life. Mo tia deɛ ne yɛ high life. Eti deɛ yɛ abɔ yi. Ɛna ɛwɔ nsuo ɛsobosom so deɛ ɛde ana twene ne yɛ tententen ɔmo so wɔ ɔmo agorɔ bosom bi a ɔbɛbɛkyerɛ so bi akyerɛ ma na ɔbɔ twene ne hunu sɛ bosom asomasi na abɛn deɛ so. Na ɔno ɔbɛyɛ dɛn na wahu na sa na ɛbɛkyerɛ anaasɛ na ho fɛ so na ɛbɛkyerɛ.
sɛ bosom no si fam a bosu ɔtwitwa n'ani ne wɔtwe ne wɔpɛ ne nneɛma ɛdi ahyehyɛ no wie a kyerɛma no bɛhu no sɛ ahyehyɛ no a ahyehyɛ no no ɛyɛ bosom asomasi na aba yi na kyerɛma no sesa ne nsa wɔbɔ deɛ ɛbɛsuiti bosom no ama agorɔ no ayɛ na so ɔbɔ na wammɔ deɛ ɛbɛyɛ bosom no da ɛno nti bosom no ɔntumi nsi ano obi ne bo tumi fu no wate kɔ na foforɔ aba bosom no bɛtumi ate ɔno no twene no so wɔabɔ ama no a ne bo tumi fu no wate kɔ ne kɔmfoɔ no ate atɔ fam na ɛyɛ saa no a nea ɔwɔ sɛ ɔbɔ twene no ɛwɔ adeɛ yɛbɛbɔ ne kaa na sɛ wate atɔ nti yɛbɛfa ne saa ɛno nti na woyɛ kyerɛma deɛ ɛsɛ sɛ ɔhunu wɔ adwuma kyerɛma ɛwɔ ha nyinaa obiara nim n'adwuma ɛnti sɛ bosom no si fam a ɔbɛyɛ no apɛdeɛ no ma ɔnim mahu sɛ wɔn a wɔyɛ akɔmfoɔ yi a ɛnɛ yi wɔn nyinaa wabɛpie hɛ ɛmma a wɔn ho ɔfɛ yie mmarima so a wɔbɔ si ɛno no yɛhyɛ daa ɛwɔ fie ahodoɔ a yɛpɔ ɔmo anaasɛ abosom naa na ɛyɛ selection bosom bi apadeɛ fɛ sɛdeɛ yɛn nso yɛ padeɛ fɛ wo padeɛ saa na teɛ ɛna adeɛ baako yɛ sɛ yɛka ehunu sɛ abusua bi a bosom no firi mu no wɔfa abusua no sɛ ɔno ano nkasa no agya padeɛ o sɛ nnɛ woyɛ bɛɛ yi wonyim nnɛ bosom no aka waka ne mma ho yɛnya nwo no no ɛdi ne ba ne wo no wokɔdi sɔfoɔ kɔdi pope koraa bosom no nim sɛ ne ba ne ɛdi ɛnyɛ woadwene sɛ wodwane afiri bosom akyi dɛ afiri n'akyikyiri so ɔde aseɛ ɛdi moyɛ no abusua ɛdi ɔbɛhwehwɛ nkɔdaa no nyinaa wo ɔpem baako ɔpem wo a ne sɛ ɔmpɛ wo a ɛbɛwo so tate kɔ ɔbɛpempem saa kɔpem sɛ ɔbɛnya deɛ ne ho ɔfɛ na nantu yɛ kama sɛdeɛ bibi nya memma yi saa no nso teɛ ɛdi ɔtue saa no a ne wɔfa deɛ ɛfɛ ɛdi wo ho a ɛsɛ wo sɛ wobaayɛ wo a woka sɛ mmaa yɛ ho ɔfɛ deɛ sɛ wokɔdɛ sɛ mmarima samoɔ bɛyɛ sɛ adeɛ deɛ si kɔyi bɛ ɔbɛkɔ sɛ woyi papa wɔ aso no ɔhwɛ ne sɛ ne fie hɔfoɔ wonyɛ fa ɔtumi kɔ abɔnten kɔfa bi ɔtumi kɔ baabi kɔfa fo kɔfa bi bi gu a na ɔme sɛ meyɛ busuani ne ma wo mma wo baabi ɔtumi kɔfa bi ba na ɔbɛdɛn na wahu sɛ wo ba bi ɛwɔ baabi na wakɔfa no woboso no deɛ wɔnim hɔ na mekae wɔ no wɔnim ɔnim ne ma nyinaa ɔnya nanom nyinaa wɔni yɛi nti wɔkɔfa no a na wɔde ne ba a ɛnyɛ me na ɔwɔ abɛka kyerɛ me sɛ nana bosom aka mede ne ɛbrɛ wo akwadaa no a waka no no na ɛbɛba aba wura bosomdan mu hɔ ne yɛakɔ mama no de ahunu sɛ ha ne ne yɛyɛ a ɔbɛyɛ no ɛne bɛma yɛhunu sɛ pa bosomasomasi na aka bɔdɛ yɛgu so a ɛde dwumadie no ɛbrɛ wo na ɛnnɛ nkyerɛkyerɛmu no megye di sɛ yɛ papa akyerɛkyerɛ bi papa yɛbɛda wo ase ɛberɛ foforɔ nso yɛno bɛba abɛtwetwe daase ɛburu yɛfrɛ m nana kwame akyɛ firifa ne wɔ suma nkwa daase nana kwame afirifa a ɔwɔ sumankwa ɛne ɛne natwetwe nkɔmmɔ no na ɛnnɛ yi wohwɛ a na asantema mu anibere aba ha ɛnyɛ nsɛm ketewa koraa mmarima ne mmaa akɔmfo atwotwo wuro ne ani ntini ebinom ɔkɔm saa berɛ ebinom nso nam kwan so a wɔreba sɛdeɛ ɔmo bɛba a ɔmo bɛdi ɔmo dwuma no nyinaa ɛne nkyerɛkyerɛmu bi a ɛwɔ mu no yɛbɛkɔ so a ɛde dwumadi abrɛ wo mede di adwo nhyira frɛ me amammerɛ him a mɛgye wo so na me maame bi abɛka me sɛ maame yɛ mo akɔ aba bɛbɔ odi ate mepakyɛ yɛfrɛ me Florence Okoko na pakyɛ woyɛ hwan mepakyɛ meyɛ asantema de hyeɛ na ɛdeɛ na ɛde wabɛbie mu mepakyɛ asante amammerɛ nti na de ma bɛbie a mebɛhwɛ sɛ dɛ yɛ amammerɛ no ɛsi tiɛ na deɛ di ka yɛadom tv foɔ mɛma mo yɛakɔ yɛnnua bɛrima no a ɛwɔ firi mu no mepakyɛ yɛfrɛ ne kaba no mu na ha me paa na mente nkran sɛ mete nkran anka me ne mu nyinaa na ɛbɛyɛ ayie no yɛda ase maame mmisa ayi kɛseɛ yi ɛyɛ ade a wabɛhwɛ bi pɛ mepakyɛ na natɔ fam no mebɛhwɛ yɛ kakraa yɛyɛ dɔte no mebɛhwɛ yɛ kakraa nti nɔɔma kakraa wɔ m'ani so na apart from ɛno no na wate ho nsɛm pɛ ɛbɔ wo hu menim deɛ na wate afa ayi kɛseɛ ho ɛbɔ wo hu ɛna wobaeɛ no deɛ na wosua ɛbɔ me hu paa bi sɛ kane na meyɛ akwadaa no sɛ biara na sɛ panyini bi tɔ sei a na me maame kasa kyerɛ yɛ sɛ nkwadaa no mayɛ bia abɔnten abrafo aba na ewie ma yɛ hu nti baata biara ka ne baba ne yam baata sese deɛ nneɛma ma ahehan ama nneɛma bebree so ate ama obiara tumi de n'ani bɛhwɛ bi ɛde tu ne tirim na daakye ɔno nso aka kyerɛ nkyiri ma na wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ sɛ abrafo ho nyɛ hu bio ma afo ho hu paa na fɛs no na ayɛ hu bi da yɛ so na yɛ maame mo no
kasa kyerɛ sɛ mayɛmpie but se no ɛdeɛ ɛyɛ kakra mɛfa n sɛ yɛ ɛnɛ yi a woba yɛ a akɔmfoɔ ɛrekɔ mu yi ɛdeɛ adesuadeɛ ɛna wofa ɛwɔ akɔmfoɔ yi sɛdeɛ ɔmo si kɔm wobɛhu obi hyina aputi ne ti so ɛnsa bi ɛnkura mu nanso ɔkɔm ɛdeɛ adesua na wanya mepakyɛ stadwa mehu nneɛma bebree ne nyinaa yɛ tete amammerɛ ɛna nkyirima aba abɛtoɔ enti dodoɔ naa yɛ nokorɛ nneɛma bebree di adanseɛ sɛ akɔm yɛ but nneɛma bi nnipa biara wɔ ne su obi ayɛ adwuma a wɔ ne su ne ne ban a ɛkuta no nti ka amammerɛ ne deɛ nka medeɛ megye tom sɛ amammerɛ ne yɛ amammerɛ ne yɛ deɛ anaa yɛgu so a ɛne wɔ asantemɛ mu ɛdeɛ na wohwɛ kwan ebio mehwɛ kwan sɛ otumfoɔ bɛba bɛtena seɛ na ɛdɔm nyinaa na yɛnso yɛakɔma ne yɛakɔ ɛneɛ adeɛ amanfoɔ aba ha a wɔrebɛhwɛ dodoɔ no yɛbɛhwɛ adefoɔ sɛ wɔbɛhu na wate asantema amammerɛ aseɛ ɛnkanka amammerɛ a yɛde yɛ aprempɔyie ayi kɛseɛ te sɛ yɛ maame mana afia kobi sɛ wa ampem a ɔtɔ so mmienu na yi a yɛyɛɛyɛ no ɛnɛ a yɛkata de korakora dwumadie no na yɛhyɛ aseɛ no na ɛtoa mu a akɔpem da ɛtɔ so edunum eti Adom TV yɛgu so a ɛwɔ ha sɛ yɛtwa dwumadie no ehu mfoni kama ama wɔn nso a wote fie wahu bi na wate asanteman amammerɛ paa ase kɔsoa na hwɛ yɛn Adom TV yɛ wazo yɛ bidi di adwo isha frɛ me amammerɛ hima mɛgye so
mu akwa ba bia mu e de aba admansi efikasie m na we na adwabrim kato anim sɛ ɛnɛ akonfo pempem ɛna aba behyia ɛwɔ ha ne nyinaa yɛ na afia ko bi sɛ wa ampem a ɔtɔ so mmienu na yiyo a yɛyi ɛyɛ deɛ mpanimfoɔ yɛ amammerɛ kwan so ɛde aprɛ nkwa ho san ma nipa a ɛbɛbɛ yie no na afei so ɔte asantema ho sɛ bɛyɛ musu a na sɛ ɛsɛn bia no ɛntumi ɛma na manyɛ menya bɛma Michael Afrane kuro bi ɔtwa sini wonim sɛ ɛbɛsiri twa mu a ɔtaa yɛ kɔmfoɔ paa ɛnɛ so aduru ne diem sɛ wɔ a ɔtaa yɛ no ɛne wɔ ɔtwa kɛse ɛne ne nkɔmmɔ Michael yɛ mafaba Godie. Dabiado ba. Na ede na du bebie a. Aya otufo ma mi eye ya. Na ene ya da akonfo beko. Ada ja me se me ba be hwe mani so ade kakra. Aha. Dabi konfo na ya wo ye o mu bi mo. Wo ye konfo ampampa na se. Aha sei na ya wo besia skills so. Me ye konfo ampampa. De bo ha na ya besia nimdie bi afiri mu. Na so de be ya ma mi ro a betimi ya de aperform me. Yeah. Ejina ye so be babo. Be babo. Na ba ye die no wo no. Enu kwani we kire say ya mania ni ya mamre enu kwa say totune. Me ba ha no se fufu wo ha yie. Akonfo ni ti agbo yie pa o ba bo ho modern. O mo so akire wo do ama o to ko so otufo o se tutu. Na ha ya beja. Ha ya bu. Ha ya wa. Etu ni anom actors ne actors a wo mo hwe ye dey asem na aka cho mo bi. Me catch up so obi a okay bia no. Omo dey answer obetutu nyama and then aba manhia. Na obahwe no bi so ade sabe previous a. Ayeye diem. It is a wood on the bia. Na so ye bia ye dey aka. Dare. Maka ye bedo wasi bia dey be san e dey enkomo. Na sabre odifo ba konfo ye bi. Konfo ye bi esuo kwabena sojo. Ne yire prakope. Da konfo ba ye konfo ba. Obi otatie Isra FM. Enu ne papa ye ka konfo ba ya doye. Konfo ba ni dwumadi a wodie no eso ni ba bebre. Enso wono eni ewa santima nchamu a wodi mu akotre di for ba konfo ye bi ye mo ba. Dade na wisi. Wodi di for ba konfo ye bi no bebre. Me fa ne se adoye a me ye nti ana mo de na wadi nyina konfo ye na ese wo Adum TV so anya bia akonfo a enemo abasa mo bekom no de ma mu hihye bi niema bia mo nye ne de mo nya na emra bam kakra so obi o ha wutiri kotutu bone enkopra obi ti se amama na eba e bia nim kwase be kana na enti yama ya mra bi wo konfo no wo betutu a ye di abotagum ana kobetu wo tutu kwa ewa ha na se ma mo kwa ma mu ntu etuo bullet ankasa wo dabi anka de bia da de anka bia anka mutumi anka nya wo yo nya komade turu betimi atuna na de untimi nye wo ye konfo be de kyereme mu unuanu mebu ho no abeduru na o sa nwe agu nani ebi de pada egu omani ebi nnom dot ebi nnom sa eno no ebire wonu se ye ye ni pekra no ye won kra ye wasante ye wayu asante fo begufuo enkra fo bebanku apatafo eti esusuma bia ne aduane a wodi ko de bo ha na wanom dot ebi kra no abua eno de e obi amamra wa yi se suma na akono de no suma na akono de no na me konfo ye bia gira ni se me de ye dokotoko me no monsa ejene de na manfo a ehwa Adum TV ewiase amansa nyina wo mani di asante ma yi yo na chi enwe mpi konfo ye bi o yo me konfo ye bia me gira me nu se ade aye no ye ye bia bi ne be asofo bread mi be wi sofo ko shanko mi be bi waba no so ba wuta tumi bi no esi tumi de na no adade ha mama ye ene ye de ye yankoma so
Iti ono for private media be. Pop private media be. Mami bi say we uni an makofo bu a hunu kra na ye mo ahyew. Ebi afa wo mo ho pa ebi ho aye hu. Enso de ase ye wo party bi ahofe na na ja woni na mu e de ntia. Nana esu obi ani ni su awon de nam. Awon say ni e ko nsu ono ye de different. Ana mo mo ko tu bu so no so e de different. Ana amamre. Konfo ye bi na sabre what is any din komo no akonfo mpani fo bebre e wa hanum se ya enye asem keto na kwa bia so no adum tv de ohwe de onim se ye wa zoye ye wo ne pa bebre sabre wo hwe meti a wo se konfo ba bi ni suman aba a ono so ene wo dwagumu a oba enchemu aso a ba ko so se de konfo ye bi ka se konfo bia ana suman bia ene de wo ye no we bia no otusire edi ku ne ho na konfo ba ko to de e ba ye ya yire ne pampe a se ko tare no odi ku na nimu o sansu so no e ye ntwuma o ene ebu ntimi hunu enye asam keto akora na ye ewo mu enyina ne se okura sekan e buta no minima de kro a wodi twa anaso de ye eswani ezo ka kire ye e ko so ha no se no enya asam keto asam a yo okura sekan atungra ede amaye ne se enya twa na de ya ti ase so e wa mamere kwan so se e ko ba se mo mu ye bibia nipa no enye na nia edi de betri mu aba no wani so na kwa ya so brachi a wan hwe ya na asam anase ade a eni na ayo obani kase ya mo akwa baba adum tv so fine e ba to free na ba bi wo kuma se ya o kuma se ya anye bia mamere ko so wo hu bi pen ama kukuare yi na se na me bi ana yes wadi nchina che kakra wo fie be se wo ebinsia mienu wo ebinsia mienu eti otu fo poku ari fi mu na wo fie be se esa mtombo asisima ai so to bo asisina be fo ni so mami mi sao sabre na mamra o mo ye ni eneidie ya wo hu ensusu ne be na dantem ensusu ya bam kane no na je se ehu se o ben ene ma ti se yi ba se se de em se ya bie mu ama obia timi babi na je se kane no nka akonfo ne kom se ya o ma fo ntimi mpuma ni ntimi mpuma ade na okuba de na be ye o na prepare no asu na hu wo enipa bi mu ba this time de em se ya church ni memu ama manfo ate ase obia timi babi o fo se ne nipa ne nsura de ana se kire ne a church ne ate ase enti ase na aba anene na enti ase ni bibi won ma hwa won ma ye ekọ nanim anasa amamre su se ye se no bebre akọ anim ye se no amamre no mum na fe ne yehu na ni so pa because kane no na ga nipa bi ti se no o ntimi ma se ne ya befe ene so ya bie mu ama obi atimi ba na ohunu ne ekoso o china bi no so e bia kan se wada mami misa wo aya na enioma bi ati se ita mamre de na de ni ade obi wo hot ba bia e bia ne suma na bibi nto so we nya de amfaso bia wo so emfaso so se nipa de oto na ukro mu amamre wuni mu a e ka se wo yira wo dwabo ase nti emfaso wo so obani bodien ka jo from Kofi Frimpong jaja Kofi Frimpong a o chemu a abra o tu fo poku ari free mu na pedifo ya mamre ene amane na wo ho bi ohunu de ko so o chemu na se sabre no se wo hwa na che se na ehu kakra etina nipa se amamre se ko so mu ntimi men papa so enei se wo hwemu a wutimu se enipa ne bebre wo hono mu a che se amamre no won mu atwa ben on pese ohunu de twa opa ikase mu akwa baba dum tv so yeah eba che from say radio fm nana kusi free na bai free sokoban krofro nana de e kosoe wo hunu bi ben ama hu bia hunu we mi hunu ma sha hin fi ha ya ebre ben no ebra o hima wi a ye di na o tweda ye ko sie ni nyina me hu sabre na konfo ankom se me ka akom no akom no o mu kom e ba na nya kase sei o mu ba kom e ba na we di e kra be hwe kra ensheda enko animu bia so hwe edomo a eba ne ade na ano e hyepa akom na nkasa no emu nkyiremu anase mtiase awo no ene de oh akom de efie na nanu peso tete wono ene na na ema boni susu abeso na na ye hemfo ne ade fi konfalo che peso ene ye di eche sa bepem ne ene na ja obese bible ne ayi ti ama ene ma sa ta so na man postro
esuru adeɛ kyɛn ɛnɛ kura nyankopɔn nti akɔm no deɛ efie nananom pɛ so na yɛakɔm a bɛpem ɛnɛ yi wofo sɛ akɔm no ɛwɔ hɔnom ɛyɛ paa wɔsɛ nka yɛpagya no kyɛn som bia mpo saa ɛyɛ paa sɛ kɛpagya no ɛso so no ɛnɛ no ama ɛnamafo yɛaka hyɛ ɛnɛ no kane no sɛ wode adeɛ to ha na aka kyerɛ sɛ wofa antoa bɛku a obia no wɔbɛfa ba no woka sɛ nyame ntwa aka bɛba na adeɛ nnɛ nna hɔ ɛnti ɛ sɛ yɛato amammerɛ no ato atwene ɛsɛ yɛpagya na ba yɛ deɛ no wahunu ma ho bebree ebi te sɛ deɛ mepɛ sɛ ɔka bi ma atiefoɔ a ɛhwɛ yɛ ɔmo hu deɛ wahu no ka bi kyerɛ wɔ nsɛnkyerɛnne deɛ bebree mehu bi da asa akɔnfoɔ mentumi nkyerɛ bebree ma ho bebree alright pɛda me nua ba wo so bra wohu sɛ ankakane yɛka akɔm ne adeɛ wohu sɛ nkɔkora ne mmerewa no na agyigyina mu paa so ne wɔ mmayewa ɛnketewa a ɛsi suo bɛka sɛ hyɛtawale nkurɔfoɔ ne n'abusuafoɔ ɛnso ɔmo a hatumi abɛyɛfrɛ sɛ friend is Sarah. Sarah, what do you feel say? About almost 25 years. 25 years. Hey, say what point? Na, yeah, na do ba. Me pacho. Me go tech school of journalism. Like me wo entity mu a me so pesa me be ensendroni. Enti nana if you obi say one me ye ko bi. Ya wo say be hwe na na ye hu senior na so mu ye. Na, enti obetumi akasa. Eh, obu hwehwe Enti oni die na mo be wa ha ne. Ye yewo ayɛ ma bɛdwa so bere suma no tu so abo enti wantimi ankasa ya kwakɔba no nti yehu ati obi enom jot anaso onum bibia ne kyese bia ne suman ɛna ne kwadɔ sɛdeɛ enkyeremu efiri kɔnfɔ baako hɔ ɛde ɛbaeɛ no sesei medie no ɛkɔ so me hu sɛ suman kwan hene ɔno akasa na mu a wɔkyerɛ polisifoɔ ne asogyafoɔ deɛ ɛwɔ so ɔmo yɛ ɛsiane sɛ dwumadi a yɛdie nyinaa ɛhyɛ ne nsa eti sɛ ɛbɛkɔ yie sɛ ɛnkɔ yie ne nyinaa ɛgyina no so na wo sɛ n'ani apere yie paa wo sɛ yɛdi kan ɛne ne de nkɔmmɔ dada me nuabɛma yɛfrɛ sɛ ɛfrɛ me atampɔnsa bibiri ɔfɛ so na mo bredi bɛdi etuo ɛnka bɛdi etuo kɔnfoɔ ne ba mi na kɔsi miɛ na sɛ woyɛ kɔnfoɔ ba meyɛ kɔnfoɔ ba na kɔnfoɔ ba wo akɔm ne fa ho bɛn me papa ɛne bɛdi etuo kɔnfoɔ ɛnka bɛdi etuo kɔnfoɔ akɔm ɛna ɔfa yɛ ɔde wo me eti ne kyɛ sɛ wo ankasa woyɛ kɔnfoɔ eti me akasa no meyɛ bosom ɛnka bɛdi etuo yɛkyia me ne me ne ba ne me a daakye biara no wobɛtumi akɔm ɛyɛ sɛ bosom no amanneɛ sɛ ɔbɛtumi afa me deɛ a bɛtumi akɔm ama no yɛye woayɛ krado ɛnokorɛ paa wobaayɛ deɛ ne sumani sɛ mo bɛɛ deɛ ne wahunu ɛbaɛ ɔfe so na mo beredi ɛnka bɛdi etuo ɛna baɛ wɔsi fam wɔayɛ amanneɛ sɛ faka biara wɔayɛ amanneɛ ade akyerɛ bafoɔ sumakwaa ne na bɛdi etuo baɛ wɔsi fam no obie nu sɛ wɔsesae nana ɛnka bɛdi etuo kɔnfoɔ ne ba ne me ɛna mekasa no ɔde tete amanneɛ ɛne ɔne wɔyɛ a ɔgyina mu enti saa mmerɛ wogu so ɛhwɛ adom tv a yɛgu so ɛne deɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ manhyia fi kɛseɛ mu ɛma wo nnipa no ɛfu ba baabi a mpanimfoɔ ɛne nye ho ntori a somakwaa hene sɛ asogyafoɔ ɛne apolisifoɔ sɛ wɔmpia nnipa no ɛmfa ɛnkɔ akyire na sɛdeɛ ade no ɛteɛ no akɔmfoɔ no ɛrekɔ mu a wɔnhwɛ yie a ne bia baabi a wogyina no biribi abɔ wo biribi atwa wo ama biribi aka wo na adeɛ bɛkye no wokɔka sɛ na mekɔɔyɛ sɛ mekɔhwɛ akɔmfoɔ anaasɛ mekɔ asantehema yie ɛma na ɛma no kɔwie sei yɛi ne ama no mɔntu a mpanimfoɔ ɛtu a ɛno nti saa berɛ yɛbia nnipa no kɔ akyi ma memisa ɛyɛ bafoɔ asɛ
There was say, I was on the Hunumia. You know why you know. Erika was in the Shishna, leaving my power with your mouth. Don't try no one. No was. Papa, whatever, I mean, so, walk on way. Almost 80 to me. Obu my dear Kutan on second. Obu my dear Kutan as a pian. Or ban in the big and that's what they want. I know I want something to say. And no, most some in the panya pet. I don't want to say. Who should be out of funny? Obi there a pian. Obi there a second. Obi there is complete. Oboha a giant. And then you know, say, I was with those share your wee. Na fe achidi fon so also mo ni da ho se ne wunye bia no o wa abosom no no fa dia bibi wori bol hu ina no won de no won ti ne video mu na bosom no da e di kuma ti bo bo ne won ti won ko na busa se de se kura ji so bi ko da mane ti do wunye bia ya ahyenso ya mane wada man nipa hwe die no enwo benya so mbebe ayi bomfo no say obi apeso ohunu die tuamu e be kwa wi ati na se kan apega nipa ni ku ba so se ye kasi ye dimra so dia aka bebo bebre je se edwalmu ba ya eni hu agudie no anasa dwumadi akoso na ni so santi sa so wuti buma na ade no ayi ngomuna ye so yamfa ni sa ko ye bai ye nim se adom bebu afiso nanso no se de adwo to fam na ye de tire bia ma eno nyamba je se mu shase anopa no nsia bremo ato don shirin sie di kan no wani ade de akoso no ani age papa sa kom de wawa akom yankom mre na sadi akomfo yesi aba abosu resane achiremani fo yesi aka twene ne o ma ye twa na pa besi sabri turadi nyame nya abosu na do bose say nyame nya abosu abo ma hoden foforo ye di sisi adwa wi na ire bi ye se ye na afi ko bi se wa mba ye no ya ashase pa na mi se be wi yi ben fo se abroba ba ka si a hwedu firi yim ya ye de de mi se abosom adi nkonim nyame adi nkonim akofo so adi nkonim wada ma de twato obrebe no tu fo ba betena eni kina bia ya de baba sasa onu duma ye de nyina se won ma ya asa wasa ka pan won biam wonu be dupe na fe na jodi no ka se pa tu so eno ne bra na kofo nyina me kire boso no e ba to santa ko tsira no ya shishira no abada wra shishire na amane fata bia ya shishire se kwa dem bibia toro santa ne ga meshina ya enso arrange bafo e beda wasipi eti bafo asabre kuja wasu abebio esuma kwa hene na ote se yede no edi nko oguso ani namu na dwumade ne de esirisi ti ebra no bo se yede no edi nko ma ye pedi etuam ana oma mi hu se omu buso omo na be o be bia afa tuotu anu aha unte ote pa onu ampa be bia afa ya ya kana bibi na mahunu na mama bia ya mentata kaka mi se konfo yi loto no ma ayi se mi sa ba me because ma hu bi waje wa ya no yi loto no ma mi sa kom ne ba mi yi loto ma ba fo loto numbers no ye twa ye bedi o ni nyina kwa ya bosu no fa so de ma ye no onu ana beti ma kire mu afidie na yo bidia na sa do krase na to dia ana ka samba na me nyini so bia twa lota wodi ya wa waki fika tambra no etibiti sinje was me hunu ya kamre pa ma te so baako why did say nemum me kasha bosu ban manyam sa konfo no bosu no bi oso wo yi ato afasha me kwani ade no so ba so fa man krofo hia so at bibi enyame eti dia bafo aka no egusu ye live o adum tv ya mini aba na ya brefo nei wada ne konfo ba brefo pe sa se ni kuro mu konfo ba hu no a no so abosum na pe wa che
ɛna wakɔtena TV so abere a yɛpɛ wa mu adi n'akyiɛ eti wankasa ɔka sɛ nkɔka asɛm bi a nhyɛ me kurom kɔnfoa no sɛ me me fi ahemfie ɛyi kɔntinhene ahemfie na ɛhɔ na ɔsom wɔ enti wɔnyɛ hunu mi ana ɔsɛ wo woyɛ me de hyɛ na wɔbɔ mpa yɛ ma me sɛ kwan bi aso obi ani wɔbɛtia kɔnfoa wɔ yɛhyia no last time a yɛba ha sɛ bra na yɛkora yɛkora asantehema na wɔ ha sɛ yɛhyia no yɛ a wɔkɔm yɛ ne adeɛ na yɛbɛbɛ sɛ yɛntwe mbɛn no ne ɛne ɔmo nni nkɔmmɔ kakra twe bɛn wɔno antumi kasa obi bɛtumi akasa ama obi bɛtumi akasa ama no sɛ holo na dampa adampa ofiri bomfa holo ofiri bamai na na se kasama no kasama na kasuo yɛ bɛyɛ ntiadeɛ kasuo no ɛyɛ boso no na mamrɛ bia so sɛ holo kam holo fam na sɛ wɔyɛ aba na nyɛ bia ɔno so na hyɛ nso ne deɛ wɔ no ho yi wɔamfa no so anyɛ ne ho a na nyɛ noa sɛ matakade adɔɔso deɛ mehu krɛmpo papa na holo deɛ ɔno na mamrɛ no sɛ wohyia no na nneɛma bi woahu na ne kɔpɛ bi da ebia na canton feet yɛ deɛ kan date na wɔn hyɛ atare a no ane sɔkɔ bi wɔn deɛ na maneɛ ne sɛ ɔno kɔnfɔ no koraa sɛ yɛntwa foto a wɔhunu bi wɔhunu sɛ wɔda wɔde akoa mo yi sɛ foto de bɛmu na hu no bosom no na maneɛ no no kɔnfoɔ yi a ogyina hɔ yi a bosom wɔ no so yi wɔka sɛ wɔnhyɛ suit da duasa ɔbɛhyɛ ntoma biara wɔ obi nanso bosom no ba a duatam yɛ na ɔbɛmo ne de tu asisi ɔkama nti wohwɛ bia no wɔtwam kɔ na deɛ ɔdi n'akyi no ɔno so ɔwe bɛsi o menim sɛ ɔno so ɛna medi ka aka sɛ wokɔ hospital a ayaresabea dɔktafoɔ no dɔɔso obi hwɛ ani obi hwɛ nkaseɛm obi hwɛ etirim obi hwɛ ani ne sɛ sosoteɛ obiara wɔ ne deɛ wɔkɔɛ no ase mma obiara ho n'adwuma nti abosom no obiara wɔ n'amanneɛ nea ɔwe bisi deɛ wɔpe ntasue yi ɛnyɛ ne kwan no ɔmfa hɔ sɛ sɛ nyɛ noa nti ɔno nso amanneɛ kuta no yi na ne sɛ nti n'akyirɛ yi wɔamfa ne n'akyi a wɔso a wɔso wɔte ase nti deɛ ɛni hɔ no ɔma no bɛdi hɔ ɔno ne bɛsi deɛ wɔtu kwakwa ne afa bi ankɔ a wɔn kora adi n'akyi no wɔn nyɛ adwi sɛ afa bi kɔ ɛdɔkɔ wɔde atwa n'ani so yi bidie ne nyina da yi sɛ ɛyɛ ne saa pɛrɛpɛrɛ wɔn nso ne deɛ no wotwa mu taa ɔno nso bosom bomfa kuro bomfa nimbo bosom ne bɛ nimbo. nanam sɛ radio so pɛ sɛ ɔne wodi nkɔmmɔ kakra nti nanam pɔpɔdie wɔ ha yɛ a radio foɔ so pɛ sɛ ɔmo ne wodi nkɔmmɔ nnɛ ɛyɛ sumankwa wɔno na agya akɔmfoɔ nyinaa wɔda wɔ ano ɛno nti na yɛde yɛ nkɔmmɔ abosom a ɛrekɔmmɔ ɛne ɛne ɔmo ɛretwetwe nkɔmmɔ ɛne adeɛ a na ne nyinaa ne ɛnɛ ne deɛ ɛdi kan a yɛyɛ ayie otumfoɔ te kɔkɔɔ soɔ